Ghana adishimama onyunu adwo takrabwa akoko wapre no dabre wo akyerebra no eso no adishimama anwumere no nsia aboya madihye ne munyina adwo amamakwa aba ediba amansan agyatumu kasafidie ahenkan 93.3 FM so abusuafo kasafidie akyiri kwan ewo apoyama ntamu ana eye achem aboabo mame ekua afrakoma batampa studios ene yese enkonya ena anwumere yi ensema odu ansam twafo adaroma won matinkyiri na wade wani kwatwa amansan atwade ekoso maikoko ganam yanom ena won matintim de agu nkrata eso ewo kodwo apokese bodam owieye wabo akyire de amasemufo panyini wasone mukro den dedi kan safata se anwumre waso etie ena anuanum yenu yesi nkonya yeso yede enam yi ensam no edoso pa che wotwe hunwi ne mmom de Ahenkan Kasiebo mu akotre no epi ene se Ghana man panyini na nadu dan kwa kufado akorade atodwa ekyire mu se eye obenfo ama ata edua woto anan mo ansiado no oman ne behwe ne na aye no waye hu bibi abusia na anwumre so ne awubeti bie ane se dom dodo ba no deni wade atodwa kyire mu se Dr. Muhammad Baumia sa ne ekwane de ewo so no so de ne ntoma kobɔ ne de ano wo eyensan foforo ensu emu no aban ade atodwa ekyire mu se wo ba behwe no ma eye adesuani biara wogina eye wo school to aso mu no bama no eye abafu nyansapo video ba ko no watim de asua de one student one laptop na sa adwuma de wesam no kasa dom keto am na se bedwafie wo ma twa no abia so se tie ni omutwa ba na da pa wo ensan foforo sua ani humasua so wakasa kyerɛ mu sa double track system no enya ade a eka ho na ankane mrase bedwani ana wono ana hye asane manso akroso na sabre na eya asane manso akroso kan eya achemodan na ni nyina so so wona na saye osoafo wakasa mpempen dia ja wona humigiema na wokyerɛ mu se enoma ekoso wa Ghana titu ni mpesu aso no na ni nje ho ti wakasa ho yede mu nkyeremu enam abusian sam no edoso panti ene anwumre di echi aba fontentan kase ne so